Konya, it's about to make cancer of mine 10% and I say 20 and I say 15. Near yen amount for a catcher and say, Yanji 20% cooler, and one year so, yen so. And 1 year just so nya dear better so nania to switchina. Way aya panipa ya woko a poyaman temwana grat with the one manim. You are guarding, I will know. Atik Mohammed. Na ono no ne Sompa kase edin komo na wo ka kira ban se no kuranie sade asika sunsuma e fa ne se inflation no ahuri ekwa animu no ano odin ekom ahokire ene niema Ghana fo fam no aban hwe na onye bibi emfamfa ho Ni sefata keke within the platform now. So honestly, abandoned the friend cost of living ones. And we the requesting instead that you from the data then any buying kita would buy the soya. So as I say, we are going maybe a day. Maybe as I don't know ama when it cannot be or but me just say me sefata me kono penny for Augustine by 18 commodity. There's a possibility na me did say about the abide the maybe as an about meaning say many like na kuma pem na yeso ye dia som ama my Ghana fan to my Yura Atik Mohammed Brebi atwamu no ne trotro for edema PNC amanyoko no I will call Bonomantamua. Upon the Siachiba no Panipa ya Wadano, a Yura Maxwell Mahama, and also the to get us a modern bonny CNT. And the upon the Siachiba no Yarawa Kumako, Wahamun Chemu at Yokono Enum 95%, and an Inano Abano Fahokaya washe, Sapon the Siachiba no ebetumi abohobra. Was a winning Nano Yanamuto Shronkwa, Abano Guswada ya Wotu, and Jinkakranka Krano, and Yama ebetumi. Health insurance and Niema Ekova, any Niema Enkova, Yaboni na Tofa, Ayana Kuruma Insia. Gobempi, and no, Sa Yarawana, Medical Hospital. Obi Owa, Okohun doctor, I cannot say consultation. Obi Sukra, Yay Okoda, ye no or fee, Jonas or review. Review services, no, emu 95% health insurance. Yare BTC Abia malaria, Yare BTC acute tract infection, Yarebi Etisa Abia diarrhea, William Nature, Yarebi Etisa Abia. Code semampe le chicken pox. Jare bi etise bia waso ene ye oya pompo bi abowasumo. Jare bi etise bia hunam tutu. Jare bi etise bia moja ena awie. Jare bi etise intestinal worm disorder. Jare bi etise acute ear infection. Jare bi etise bia typhoid fever. Jare bi etise asthma. Jare bi etise bia oba ni bema enemu yare a gonorrhea. So that say jare bi etise odepoa syphilis. Jare bi etise sai jare wani nyinara health insurance ekova. Ndi ebeye me nwanwa obi beko ayaresabia na ye ejini sika obi yare ko dam paso ewo ayaresabia mpano health insurance eko kan kire oba pemfo enyem na okwakogwa doctor trese ne na wo no e wo say ye ni operation no health insurance eko so no ankasa ene ewo a ye kan normal delivery no health insurance eko say e wo say boni moja edi nsuo si ne so a kan assisted delivery ye boa no ayarehwe kwan so e ma ne wa eno so health insurance eko si adnet no bi yare ko hospital ye ejini sika Niayatan Kay a Boromantemo, Panya Quantra for ya Pomdin Chibano, Wadano, Yera Maxwell, Mahama. P. Apoye Mantamno Emu. Ghana Education Service etu anamobi. Nanamo watu nyina ene se. Enipa mako ya wofre wo ho se akyerɛkyerɛ fo be se aduonu enson ene akyire. Ene wafa emfichifuo ekwan abewura enwomasuanum. Ya kyerɛ se omo kyerade ewo suku a ewo fam ewo empotam honum. Ya kyerɛ se akoye ensam kɛseɛ pa. Na ebra asam no ebeto dwa no. Director General Adma Ghana Education Service enwomasuam obenfu kwasi opoku amankwa. Akyerɛ Sompa kase se ampa eye nokore. Na eba na saa no omne de one amansan edi nkita ho Adma Ghana Education Service ne fa ya ewo atifi apoe mantam no emu. Yewura Tongo Yadana. Omne de nkomo ama wa kyerɛ mu de akyerɛ wo mu akyerɛ se nokore nie. Sadi enkofo no se fa mfichi kwa no ebewura adwuma no mu saa no eyade se ehadwen na omudi omuhwehwemu kakra obetima gya mama Sompa kase ene se saa nipa mako aduonu enson omususu se enkofo bi asabi omunyansa eso kyɛn omadwen no ene ya na ta dede enkofo bi se o momra yebetimi aboa mo amomatimi awura adwuma no ya kyerɛ se omadede enkofo nkakra agye ohun sika
ya empanifo signature ya tere se edi ho adanse se me asema se anaso obenten magentete ma fa help ha ama se ba bia me gina ya mpese me kira de no bibia eye kroje no omode no ya entesa ne science no omo forgere obi signature ene ma saa ne ma we nyina ebaye na nso so mo guso ya woni mpanifo edi nkomo na asemu a wo metima ka se ya ene se omo pia asam no so e de ama atraya edi safata se e wo so mo ye hwehwemu mapa na saa bibia ye wo mu no omo de ba bonten ma nipa nyina so etimi hunu mu na aka ho bi ama mpanifo akire ma kire so mpaka se eye no kore bibia konka kranka na opania be de kira woni mansa di nkita ho ade ma enwoma sua traye no yewura ya opoku mensa woni so mpaka se eche sasemu yi mo nya chechirefo we ni peku bia na mo present ko be ba be ya chechirefo nanso so kwan a omo fa so no kwati kwan na omo fa so no enye kwan a GSD recruitment ade back system nanso so se de city ni dum yes a mo fa so a ni ba system ni no the Eastern Regional Education that education monana or more appointment fake. That day you 2004 was cinema back your procedure one you be a now apply now the amba system near Kratemu say certificate near Jamil what your license our party and of course now in education related now their faso afa one it deserves a beba system it is obi do enim cultural so bit me aboa mo your appointment letter na no kwenya menim na enada na odeda wo within South Same region na obibia obenya appointment every Ghana Education Service there and say portal na be so nya appointment letter na sap na abekwa print to appointment letter na free maybe akodi protocols na education directorate no North East regional directorate no and police for supreme say there are certain things in the system omutu ho and the medical catch our national service personnel here and the akodi police for sadada and shimugu to possible and you know we the obika also a fraud any impersonation and I want to do money na ehwehwemu ne betimi akonkan akontema na one fall victims no ebe adom no money police for na dim sawosoyi na one di omuni enim di money victim no omada omadi ma emra ene omadi amede omafamra kwan so ene ya etwa adiagui eye yewura ya opoku mensa ya wono eye panipa abede kira woni mansa di nkita ho ede ma enwomasua asoye no Agenda 111 eye ehyehyeye sonko ya mampanyi na dobetena konya so no wodi nsika hontam se wode ebeba se wo hwemu a wose ayaresabia makomako wo hane dubako na wo hwe ni mu se obetumi asisie sane eba ya wokyena bi wotere ne nsa wo magana adehye de obi ya sabetumi aso ayaresa so enam so ma wokọ atwema mponu amansini mu a ne yetete akire sa agenda 111 no wono hwe nyomu chefa nam so ama ban krache panyina wo hono mo nyafo kofi mafo wafasa kwanya no so bomampanyina baso ye papa kire sa nokwa wayi obi a wose ade a otumiye agenda 111 no mampani trimu pa se de edai dia ma ye nyina ye hu bi ne se de anamontu papa fi so mampani obi na de hye benefo yare gidi okwabrane nti nipa yare kan wa na onipa dua sebe sinto ne hawo ne adwumbi bebrabam ni nyina chi na no se adwempa o mampani dwie hu ana oye na de se obi si hospital woni mi se o existing hospital wo Ghana na nso no na mdodo nsenkwan na se de se wo ye na penso bi bi ne de wodi aka ho no atwemampo no yinya akonya baako na mo rabo ze family se ma da roma enne yi hu ni sano awade me da na se fa akonya so no ma da na nya yi hu nyina hinima nyina se da busheku asese wona da roma nsase na ye ji ye no bi ade odo ne akomapa edi ekire de mai so da bi se be ye japade se wukuru ma se be ye ready se yentime fan kama oda asase om de mai me do ma se ma da contractor so ase wo hwa na mo ne edwuma wo ya eso ani pa Abusofo wei aye abai krache panyini ya watwema mponu amansini mu owura kofi mafo na yenko Spain na afenso ye nin komo kakra ewo ho ekuo bi ya ewo Spain wo hwese obi ntietia obi fa ahodie so na awuruka sebo mpempi no obi timi ye wode na adwen ene ne nyansa ye tia ne nua no o mehwese saade ne be firi ho na ukọ Morocco mai mu nso a saade ne bi nso wo ho pa abusua eye bibi na anu efiada no
ana ye nuanuma bibifo bi a omo de mpempi no omo bag so a mo te dase abra no omo kra so sadan a ye kodi pa e wo baabi wo hwehwem hu se baabi a wo kɔ no se wi abɔ hɔ se nsuo tɔ hɔ se de na wo hɔ se de na wo hɔ obi kɔ ya no no so edi akire ya kyerɛ sɛ omo ya bibifo ya nipa maako bɛ sɛ edu enwɔtwe ane akire ya afoforo so eprepra ɛwɔ ɛhye bi a ɛwɔ Melilla ya kyerɛ sɛ ɛno ɛwɔ atifi mantam no emu hɔnom ya kyerɛ sɛ Morocco company fo no ɛbɔ amaneɛ sɛ saa de no yade a asie na ɛyɛ hye bi a ya na empempi no ɛtai ɛte ɔman baako firi ɔman baako ho na adehyɛ no yɛ sɛ ɔmo bɛforo saa ɛban no na kyerɛ sɛ ɔmo si akyire ɛno nanam so ma saa oyɛnie no ɛbaeɛ na mpanimfoɔ ɛbɔ amaneɛ sɛ Morocco ayi na adehyɛ koraa no bɛyɛ sɛ maako wɔ ha ɛne aduanan ɛne akyire yɛ mu koraa no ebi ɛyɛ bambɔfoɔ yɛ akyerɛ sɛ ɛha dwen atenaeɛ yɛ hwɛ afisam bambɔ ho nsɛm soɔ ɛwɔ Morocco man no mu koraa ebu nkunta ɛkyerɛ sɛ timamufo kwa na ɛka ho no bɛsɛ aduoson ansia ne akyire ya eprepra nanso empanifo ya ɛwɔ Morocco man no ɛbɔ mane akyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ sɛdeɛ nsɛmtwerɛfoɔ di kate na wiase nyinaa te sɛ enipa ya awuo na no akoduru edu nwɔtwe ne akyire no ɔmo tɛ sɛ ɔmo nkontabuo no koraa no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛboro saa na Morocco man mu hɔ no ekuo ya ahwɛ sɛ obi ntete obi fa ahodie so koraa nkontabuo ya ɔde aba abɔnten kyerɛ sɛ enipa maako aduonu nson ana afamu awu ya mbatimi agye mu ade ama ensamtwerɛfoɔ na wokɔ Spain man mu nso a ɔman no mansoafo Pedro Sanchez enso de atodwa ɛkyerɛ sɛ saa de no yade a ɛha dwen pa ya kyerɛ sɛ ɛha dwen a ɔmo hwɛ animu na ɔmo de nema agu akwam sɛ saa de no ebi entimi ensibi mu ɔmo nso nkontabuo ya ɔmo de mansamtwerɛfoɔ ɛkyerɛ sɛ enipa maako aduanan enkron ya mo yetimamufoɔ ya ɔmo prepra nso yade a emu ɔtene pa ya mpanifo gu so ɛde nema agu akwam hwɛ saa de no ebi ntumi ensibi mu ɛyɛ kɔ Nigeria man no emu na sɛnea ɔma Ghana yanogo so a yesuo ɛfa yɛfa ngo ho nsɛnsɛm no Nigeria fo de wɔn da fam no mumunimuni ne nyina na kɔ akɔgyina sɛ ne wokɔ Nigeria man mu a fango ho akwatwe wɔ hɔ amadakoro adehyɛ no mutimi di elai so bɛ sɛ dɔhwere nwɔtwe na wo a wokɔ adwuma na adaso di so ne nyina ne sɛ wopɛ fango atɔ sɛ yɛ petrol sɛ yɛ diesel no obi yɛ di so obi yɛ pɛ ne deɛ na wohwɛ ɔman Ghana Nigeria man ne mu a bia yɛ anaso ɔman yɛ wɔn mutu fango pa Nigeria man no so ka ho na wɔn deɛ no nso mutu anom so akra ɛde kɔ kwasi broni kurom sɛ ɔman Ghana yɛ no no enti duruma bi a asɛ akɔba sɛntɔkɔ bi si anase bi ɔhaw bi bankrɔfo man so a ebi ka Nigeria man no sɛ ɔman Ghana deɛ no ɛtie no meka sɛ wokɔ Nigeria man mu ampanyifo kyerɛ sɛ Ukraine and Russia ntɔkwa no a ɛba yɛ no ɛde wɔ haw kɛse abato Nigeria man no so aban ne huna mane ama ne ɔmo ntumi nyɔmo hwe enti fango no krampa na de hyɛ no ntumi ntɔ na nkamfa nsɛ wɔn manya bi ɛde agu wɔn hyɛn mu wɔn ni ade a ɛkɔ so ɛwɔ Nigeria man no emu na team legacy ana de aba na sɛ dwumadie bɛsom wɔ abusuafoɔ bɛba so Sompa TV ai yɛ ka kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a July bosom da to so miensa 3rd July ɛna ɛba so hɛ sɛ wanhwɛ bia waha ho ɛyɛ series papa bibia bitwetwem na yɛsan so bɛyɛ audition de aka ho yɛbɛn ne Sompa yɛne mu ha yɛ ɛne yɛbɛdi dwumadie no ama bibia kɔ so kama nto de ɛda ne dura yɛ abɛbo ani akɔhoma bɛhwɛ sɛ ne sinitwa wɔ mo se bi yɛ no na akɔ no ɛne n'ani gisɛm n'ani kasɛm ɛyɛ na mu ɔfɛ wɔ bi a wopɛ sɛ wosua sinitwa anase mpo wo mu dada na so ene obra mu dadwene nti wodo ho kɔdondom krofokuo bia afɛ de bra na wie du sɛ wo san so ba fie efie ne fie wo no meka mba kyere mu na sini no mu ntwama no nya kɔno wo penchemo bia afra homa no ɛwɔ 0548 387198 and of 0201 555361 abusia ye gira so anopai na ye de nsanu nyina aba na wieye safei ene waka ye ho a Sompa 98.9 and afa so Sompa 93.1 FM ana ye de ebrewo ena anopai se kase abusia adwenkyere kakraba akoso afa ne enkwai ye ko Facebook no so na fe adwenkyere ya ba no ye de abramo ya sebe amekom ahemfie no ne die firi no so ma ya chi o ya yusu eburu keke kasoa eno se in fact ye ni usu ne die abubu no wanane eno de fie American Town kenke house no de die Africa so no Isaac Ejeye na wo kire se teacher kujo
tuobodom ɛna ɔde ne die firi no wɔhwɛ pa ɛwɔ tuobodom ɛyɛ kuro bɛɛ no tuobodom deɛ adantase tuobodom adantase yo and was say good morning no na enchiakase nkoma Professor Christopher Amiel Akunfi one so de no Felix Opon and was say we share live every bampena say na dache nana Kojo Opon bampena say no need to every Kojo Sompa Furniture West no say good work good God yeah there was say nyankopo twedi ampon asedanka so ama de pachi ebiem Kojo Sompa West dia wode nano no edum kuma say holy ede no no say we hear live for the anemia no asan so to ho was say atebubu e no need efi oni di the pious ye da say nana hema sapo no say Sompa good morning no ya Joshua buru nana hema kro no say kwabena kese me chiachia una no pay me jeneso wo se me ba holidays no ntime ba no be pick mo airport nya sa meyira o me pick you yes I kwa pe room be ya me ne be da room 5 and I say me over that top no that form no be that so no that form so your ba anti no which meaning na pa ba ko haram yes and sha na asema kosi enti na na hema kwabena so wajo so enti ya me huni ho nti one me da kura problem me huni huni honti na hima only problem why anopa yemfa na asema osamufo pan yewura asante yeboa Benedict one newsroom adwuma fo nyina so mo boy anopa ma ye den nsam no ebrewo na ye kai wo sanyame yadom a wo kyena na wo twe ye nyina ye boom akopiem ewo 98.9 nti ye koka edom no poku sheva nom ne na poku piesie na afenso abusuafo nyina ye koka wo ho ebi wai nom ene ye nua nyako no me hwewa so nyako bro no ye say jam sa no wo tro no chekuru o say jam se ne nti ye ko yame yadom a kira na wo twe be hia wo sunwan rock de won kobi okunkon kwa obehwa akire the technical challenge bi ba no no opia yatum nana kwabena kese anopemene akosia ejewa kwade boaten sebere ye soroso fache dwumedie tofia kwa ode to amso ya boy Sompa fache dwumedie nie onua fache na urade